Abusia mema munyina ade toche jeme so se ade ento ye Aprebi waves sunie makacha wo se afi ade bia ye bedie no ye betwa na ye de amamo enne eye ade a etoso miensa na chese ne Akwasidea etoso miensa ewo afi mu ofoso busume ne de etoso aduasa odumankoma ne yen adi ne ye Akwasidea etoso miensa eye negisam de Asante man eni nti Asante man nyina se o se ye ye nana numwe yeda mwasi amio yeni o osebo ya Asante man eni agye ene sen eye opem so otufo osei tutu a wotoso mienu otena akonyo isuo emfie aduenu enan ene nano yawada ene nti yawada ni kwasiada ene Akwasidea obi ba bisa se pem so otufo osei tutu otoso mienu otoso sen e wonananom ehemfo aba besene ko wano ene toso edunsia ma menhyasie emobode ohyasie ene de obeduru emfie de otoso edunum na afei de otoso dunsia a eye opem so na enei ye di emfie aduenu enan afididan mepa mo chaw Asante akonwa ye hya Asante nkabomu ase menim se eye nyina ye nimsem se obia anim se otufo osei tutu opem so de odi kan wono ene hya ase Asante nkabomu ne penso wotena akonwa no so afe apem ahensia aduokono ene wode kopem afe apem ahenso ene edu enso bra free one mo na kwa kura no de otoso mienum eye opoku warekatachie wono wotena akonwa no so afe apem ahenso ene adueno 1720 and what now so edikop see afi apem ahenso aduenum 1750 free one more and na kusi oboadum otena akonwa no so afi apem ahenso aduenum edikopem afi apem ahenso aduesia enan afi kusi oboadum woko akura na osei kwadwo okwo awia ono nso betena akonwa so ono na etoso enan osei kwadwo okwo awia etena akonwa no so afi apem ahenso aduesia enan adekopem afi apem ahenso aduoso enso afi okwo awia oto na nanom se edom na nana osei kwadwo obetena akonwa no so afi apem ahenso aduoso enso adekopem afi apem ahenwotwe ene miensa afei ene ba Asante hina wotoso ensia ono eye nana opoku fofie a wodi kan wotena akonwa no so afi apem ahenwotwe ene miensa adekopem afi apem ahenwotwe ene enan ofri hono mo ana de otoso nson aye osei tutu kwame na ye frɛ no osei bonsu na osei bonsu tena akonwa no so afi apem ahenwotwe ene enan adekopem afi apem ahenwotwe ene aduenu miensa afei ene ye ba Asante hina wotoso enwotwe wono aye osei yaw akoto wotena akonwa no so afi apem ahenwotwe aduenu enan adekopem afi apem ahenwotwe aduasa miensa afei ne ye ba Asante hina wotoso nkono eye kwakudua the first na chese nana kwakudua wodi kan wotena akonwa no so afi apem ahenwotwe aduasa nan adekopem afi apem ahenwotwe aduasia enso afei nana kwakudua wodi kan ono na ye frɛ no agyemandua edia na yetai edefre no enonom afei ene yeba Asante hina wotoso du eye nana kofi kakari wotena akonwa no so afi apem ahenwotwe aduasia enson adekopem afi apem ahenwotwe aduoson enan afei ne yeba Asante hina wotoso edu baako eye nana mensa bonsu tena akonwa no so afi apem ahenwotwe aduoson nan adekopem afi apem ahenwotwe aduowotwe miensa afei nana ko akura na de otoso edumienu baye eye nana ko akudua a otoso mienu nana ko akudua tena akonwa no so afi apem ahenwotwe aduowotwe nan adekop ano de wotena akonwa no so adaduanan pe wotena akonwa no so adaduanan pe eninti efri afi apem ahenwotwe aduowotwe nan ya nana ekọ akura no akonwa no so dampan emfie nan mentibe ho ase penche peredu bi ebaye eninti na ma akonwa no so da hosa nanso nananom eno esan ko brenkuro mu wanom san ya adwene kro ema afi apem ahenwotwe aduowotwe afei de wonom nyina agitu mu se nana kwa akudua otoso miensa na ye frɛ no premped the first
wono ene betena akonwa no so sabrem eni nti wotena so afe apem ahenwotwe aduawotwe nwotwe no wode kosi afe apem ahenkono ene aduasa baako fe na prempe the first okọ ne krachi ana okọ akura ena yeba de otoso edu enan Asante hina otoso du na nana kwame chiritwie dodo na anase dia na edinim no eye edred prempe owusu nana kwame chiritwie etena akonwa no so afe apem ahenkono aduasa baako ade kope afe apem ahenkono aduoso 1970 afe ne ye ba de otoso dunum nana opokuware a otoso mieno watena akonwa no so bosome nsu no mu ewo afe apem ahenkono aduoso ade kopem February afe apem ahenkono aduokono enkono meka eno poto kasemo nana opokuware the second otena akonwa no so 1970 ade kopem 1999 eye afe apem ahenkono aduokono enkono sabre na mewo sukuwa ya tete akyerɛkyerɛfo wo mu de beka no se training colleges na me wo St. Louis training college na me gina form 2 sabre na afe akonwa na beda mpan afe na adehye kron a wonom afri na nanom ayokofie maka kyerɛ se ayoko no ye wo mienu ye wo yokubire ene ye wo yokokoko senti ya de wo teso de teso no ehwa bakosem beba bomode na kokohwe Aprebi waves aya ebusia hodo no aya nananom ayokofo bikyerɛkyerɛ mu wo ho kona kohwe enti afi apem ahenkron aduokonkron ana twadi ampo nyankrompo adawroma nananom adawroma ahum ni aham nananom nsamanfo ebetai empanimfo achi agitaipa emma afi opemso na tumfo seitu opemso otumfo oseitutu the second obetena akonwa no so na no ya wodai ene wonya emfie aduenu enan wada sote so ye kanko ye sretwadi amponya nkrompo basa yi adom nananom wonom a wo muhyira wo biantime no me no se wonom emma da na chigina pa wonta nachi wonkoswa emfima ne nyansa nimde na wonfa emu asanteman na sade asanteman eye krabehwe no enkoso anya krabehwe eni nti ne emfie aduenu nan na kwasida edi kan eni nyinada asanteman nyinada eni Ghana man minsura aduru manhia hanomo Akwasida etoso miensa o say ye asanteman ye ni agio ye ni o na mekeka na nanom ehemfi obebi sasa adwoa na sa ya wo kasa mama ya wo pre mama nso na ade na nanom ahemanom wa mbo wonom din na nanom ahemanom a wonom betena Asante akonwa so mba bebubo wonom din akere wate wo mo de memfa wonom mfie enka ho efiri se enne eye mema ne dia eye na nanom dia eni ntie de ani die e ma de se no afi obebi sasa na nanom ahemanom dodo sai e na betena Asante akonwa so wa mo ye maako edunan wonom din nie nana nyaako kusiamwa nana inkatia abamo nana akua firi aba nana kunadu yadom aba nana akosia adoma ebaye nana amasewa ebaye nana yadufie aba besomko nana afua sapon oba besomko nana afia kobi a wodi nkan abetena Asante ahemanom akonwa so eko nana yacha obaye nana kunadu yadom otoso mienu baye nana amasewa nya akobesom ye nana afua sewa kobi ampem a wotoso mienu ori na toso du miensa obesom ye ana sese de ote akonwa so eye nana ama kunadu yadom a wono ana sami kasei a maybe ono enete Asante ahemanom akonwa so abusia ohene yere ajoa Aprebi enimidi yankoso a ne hwe Aprebi waves ya wonne papa ede mamo afa yanko manhia ahemfie de na ekoso ho yakobojare ahode ye kwakotena se ade gye nko a